Mema obi biako aba ɛba GC News, hot news all time, latest and hot news. Ɛna mede ɛbrɛ mo. Ɛyɛ Prophet Kumchacha a yɛfrɛ no Nicholas sɛ dodoɔ no anim sɛ Kumchacha, ɛyɛ Prophet Kumchacha na yɛfrɛ no. Ɔno na ɛpene ɔda Heaven's Gate Ministries wɔde nsɛm to dwa. Ɛyɛ NPP fo supporters a wɔde threaten no wɔde nsɛm ama ne wɔ. Na ansa na yɛbɛbɔ wura ne nsɛm yi, mɛsrɛ sɛ sɛ wonya subscribe to the channel no a mɛsrɛ sɛ wobɛ subscribe. Wode a wobɛyɛ ara ne sɛ wobɛ click ɛyɛ the subscribe button no na wabɛɛle notification no. Woyɛ no saa new video biara ɛbɛ upload no wo so wo nsa ɛbɛka bi. Afei wowie a na wa like video no, give us a thumbs up na afei wahyɛ hyɛ ma ɔfoforɔ so na wɔnyɛ bi na wɔnhwɛ. Afei yɛnkɔ ɛyɛ nsɛm no mu. Ɛyɛ Kumchacha wakasa na wɔde yɛn nsɛm ato dwa. Yɛn nyinaa nim Kumchacha. Hwɛ Mahama pɛn so ɔkasa tia no. Ɛyɛ Akufo Addo pɛn so ɛnna wabɔ n'akyi yie papapa. Na ɛno na ɛyɛ akyiditafoɔ bebree wɔ hɔ a ɛyɛ supporters no wɔn nte ase a wɔte sɛ dodoɔ no ara threaten no. Ɔse ɔno waboa ne ho both physically and spiritually. Waboa ne ho na wo a wobɛyɛ n'adwene wobɛyɛ w'adwene sɛ wobɛku no no wobɛdi kan aku wo koraa. Kumchacha ɛde nsɛm dodoɔ ara na ato dwa wɔde ama no ɛyɛ NPP supporters a wɔn threaten no no. Yɛn saa mmerɛ no yɛn bobire ɛyɛ kum kyaakyaa yɛntie nsɛm a wɔde ato dwa. Yɛntie ne nsɛm no. Me, obi a ɔbɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛkum biara, me menku mɛku no. Ɛyɛ self defence. Ɛte sɛ sɔfoɔ tua tax na sɔfoɔ boa ɔman no nkankɔ a, Adeɛ bi a ɛmma ɔman no nkɔso no, sɔfoɔ wɔ ho kwan sɛ ɔka, ɔde n'ano tom. Sɔfoɔ wɔ ho kwan sɛ ɔde ne ho hyɛ mu bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ yie. Na ma memma quotation bi a mede bɛma wo, ɛdɛ paa, obiara mfa. Mmebusɛm, Proverbs 29 2. Proverbs 29 verse 2. Wonim asɛm a ɛwɔ hɔ? Bible sɛ, ateneneefoɔ redi ɔman so a, Yɛ na ɔman no obiara ani gye. Na abɔnefoɔ bɛdi ɔman so a, ɔman no si apini. Enti yɛbisa sɛ, wɔn a yɛbɛka sɛ bi a yɛse wɔn yɛ asɔfoɔ, wɔn yɛ akristofoɔ, wɔn yɛ nkramofoɔ, ma wɔn nyɛ amanyɔsɛm, ma wɔn mfa wɔn nhyɛ mu no, yɛnka sɛ sɛbe unbelievers ne abosomsomfoɔ ɛna yɛn paaki wɔn nyinaa nkogu parliament na unbelievers ne abosomsomfoɔ na ɛmɛyɛ president Dabi. na wɔn nhyɛ mmara ma agyidifoɔ. Ɛnɛ dabi. Eti abatoɔ maame nka sikiti baako bi nkyerɛ ɔma abatoɔ nyɛ bɔne. Sɛ ɔto aba no. Ei. Okay. Wonim sɛ ɔyɛ ɔman ba papa a ɛna ɔto aba. Oh saa. Ɛnyɛ na sɛ asɔre bebree nto aba, nnipa bebree te sɛ nso nto aba. Dabi, Jehovah Witness foɔ na ɛnto aba. But me me se Nyame yɛ adom na me me bɛdi president a, Jehovah Witness foɔ nyinaa mɛyi wɔn afiri abɛn adwuma mu. Mapam wɔn nyinaa, yeah. Jehovah Witness, wɔbɛyi wɔn afiri abɛn adwuma mu. Mɛyi Jehovah ni bi afiri abɛn adwuma mu, bank adwuma, hɛ, yɛka nsɛn, aban. Aban institutions adwuma sɛ Jehovah Witness, wɔn na wɔn na ɛyɛ adwuma. Dabi, me se me. Sɛ Jehovah Witnessni na wɔyɛ adwuma wɔ ɛyi Korle-Bu 37 Police Hospital na aban adwuma daabi mɛyi wɔn. Wobɛyi wɔn afiri aban adwuma mu? Me mese. Wo private mu nkyɛ akya. Sɛ Awurade yɛ adom na me metumi bɛyɛ president a, na mepɛ obi a ɔyɛ president a ɔbɛba a ɔbɛnya akokodudo a Jehovah Witnessfoɔ bɛyi wɔn nyinaa afiri government work mu. Adɛn nti na meka saa? Hwɛ abatoɔ tie. Acts chapter 1 verse 23 ɛɛba. Acts 1 23 24 25. Tama Judas firi Yesu asuafoɔ no mu no, asuafoɔ no bɛkaa 11 na wɔyɛ 12. Ɛna wɔto aba. Ɛna Bible so wɔtwe ntonto. Ɛna ntonto ne kɔbɔ obi a wɔfrɛ no sɛn? Matias. Ɛna bɔɔ Matias so. Ɛna ɔde no bɛhyɛɛ Judas ananmu. Enti abatoɔ ne ntonto ɛwɔ Bible mu. Sɛ woyɛ gyidini a, ɛsɛ sɛ wotumi to aba. Enti sɛ Jehovahfoɔ so wɔn nto aba a, paatɔ me na mensɔre ahemanakye 3, 4, 5 na mebɛnsɔre 4, 5 na wɔnkɔsɛ line na yɛnkɔyi president na yɛnyi MP foɔ. Na yeyi hɔn wie a, Jehovah enyi ada atu nkorom. Na otu nkorom no wie a, aban edwuma no a hɔn sɛ wɔntow aba enyi leaders no, hɔn aba abenya bi ayɛ. This the totally badadas. Yeah. Kɔ. Ɛyɛ totally badadas. Ɛti sɛ Nyame yɛ adom a, na me mete wei sɔfo kum kyaakyaa, metumi bɛyɛ president daakye a. Jehovah Witnessni biara mɛyi no afiri ayi mu, abɛn adwuma mu. Mhm. Wɔn se wɔn koraa wɔn se yɛbɔ national anthem a wɔn nsalutu. Sɛ wonim saa? Me ne wɔn nhyɛ da nnante bebree deɛ bɛ. Saa na wɔn kɛ. Yɛbɔ flag eh, mo kan sɛn? Mfrankaa sɛ frankaa. National wɔn nyɛ. Eti Jehovah Witnessfoɔ ankasa no wɔn yɛ akaidafoɔ. Ei. Ah! Masa. Yehowafoɔ yɛ akaidafoɔ. Ɛ wopɛ wɔn a ɛyɛ akaidafoɔ paa ɛyɛ Farisifoɔ pɛ ɛyɛ nyaatwom a a ɛyɛ Jehovah Witnessfoɔ. Na anom sɛ Jehovah Witnessfoɔ wɔn ho nsɛm wɔ Bible. Mhm. Second Timothy chapter 3 verse 6 ɛba mhm. ɛwɔ hɔ. Oh, okay. Wɔse akyerɛkyerɛfoɔ atorɔfoɔ. Yeinom bi ne wɔn a wɔnam aseɛ hyenhyɛ nkurɔfoɔ fie. Pakyɛw, ɛhefoɔ na ɛwurawura fie ka nyamesɛm? Ɛyɛ Yehowafoɔ. Ɛnna menim sɛ Yehowafoɔ. Enti asɛm a meka no, ɛyɛ nokorɛ anaa ɛnyɛ nokorɛ? Ɛnna ɛyɛ nokorɛ, yɛnkɔ. Enti Jehovafoɔ no, wɔyɛ nkurɔfoɔ bi a, even ne nua koraa yare, na sɛ wɔretwe mogya ama no a, wɔase mogya twe yɛ bɔne. But Bible so obi ne ɔdɔ kɛseɛ sɛ ɔde ne kra to hɔ ma ne nua. Enti me nua, yɛmfa ɛno nto hɔ. Sɛ me a mete hɔ, a mete hɔ, na wɔsɔfo kum kyaakyaa, mɛdidi ɔmanpanin atɛm, mhm. Nana Addo Dankwa Akufo Addo nomonyamfoɔ, mhm. onumonyamfoɔ, sɛ ma no bɛtia ne paa no, sɛ ɛda no anyame nkume. Mhm. Saa da no nyame ntua me kenkume. Woate me seɛ? Sɛ vice president sɛ mɛdidi n'atam paa no, saa da no nyame nku me. Menni panyin atam. Yɛwɔ borɔfo bi a moka yɛfrɛ no sɛ criticize. Sɛ criticize no. Ɛne yɛwɔ insult. It's true. Saa insult no, ebi na Twene Jonas gyimifoɔ. Ɛne Ɔhene David gyimifoɔ no, mhm. wɔn nso wɔn deɛ no yɛ full insult. Mm. Wohwɛ Twene Jonas a, ɛne Ɔhene David a, wɔn deɛ no yɛ gyimie. Mhm. But me, ɔsɔfo kum kyaakya, wate sɛ me, madi panin bi atam da. Dabi. Ɛna menya hu. Yɛwɔ criticize, wo criticize obi, mhm. ɛna yɛwɔ insult. Mhm. Eti me, me ntan NPP. Wopa kɔ Kofi TV, na bisa Kofi Adoma, ne kɔ Kofi TV, na hwɛ Kofi TV interview so a me ne no yɛe mhm. ɛwɔ Mahama mmerɛ so, na kɔ Adom FM foɔ platform so. Saa tam, Sɛ Nana Addo koraa deɛ wafa no easy. Ɛna Nana Addo amamuo no wɔn koraa deɛ wɔn afa no easy. Na John Mahama mmerɛ so no nneɛma bi a ɛkɔɔ so saa tam na na wɔyomi koraa nsɛm aba. Oyomi oyomi ɛnum koraa wura fi ne toɔ. Yɛ hwɛ me ɛwɔ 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 na me bɔ me nsɛm de ma ɔnabo kɛnɛ die Japan. Hwɛ, me me se Ghana ha, Ghana ha, mhm. me me nye nyaatwom. Mhm. Ɛwɔ na me bɔ me nsɛm ma ɔnabo Kennedy yɛ Japan. Kɔsɔ na kɔfa. Ɔna ɔkɔfa baayɛ. Kɔfa issues ni na. Ɛti na me yɛ na me ka sɛ Ghana ha no, me me pɛ ɔnabo Kennedy yɛ Japan ne spirit ni bi. Mhm. Spirit ni ekuta no. Me pɛ bi. Wate ma sɛ because ɔyɛ obi a wɔyɛ prempren. N'ani yɛ den, ɔwɔ akokoduro. Saa wɔyɔ me nsɛm a ɛbaa yɛ ne adeɛ nyinaa ɛne nneɛma bi hyɛ da asɛdeɛ bɛ deɛ bɛ ne nneɛma bi ɛyɛ wɔn abo kɛnɛdeɛ Japan na ɔkɔtwe ne nyinaa na ɔde baayɛ ɛma Ghanafoɔ hu nneɛma bi a ɛkɔ so sɛ tam Mahama tam wɔn amfa ne yize left and right left and right bisa Kofi TV go to another platform bebree saa tam no na meka kyerɛ wo sɛ Ɛno na nkurɔfoɔ bi sɛ sɔfo kum kyaakya, ɔyɛ akyem ni, ofiri apadwa, ofiri kyɛ bi, eti Nana Addo na abɔ ne paa. Mhm. Ɛnɛ, yɛn yɛn na yɛde Nana Addo bae, mhm. me vote ka ho bi. Mhm. Tama ɛbɛka four days ame ato aba, yɛkɔda akyɛ bi four days, me ne mpanimfoɔ bi a ɛwɔ aban mu, me mmɔ obiara din. Because me, yɛso wo ho nsa wo hora, wo ne mpanimfoɔ didi. Tam biara wo ne mpanimfoɔ yɛ biribi na aba abɔnten bɛka a, yɛnnye wo nni biom. Mhm. Me ne mpanimfoɔ bi a ɛwɔ aban mu, ɛne yɛkɔ da akyɛ bi bɛyɛ four days, mhm. ɛna yɛyi adwuma na mpaebɔ nso tua so gidigidigidi. Na yɛyɛ adwuma ɛna ɛnɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo nimonyamfoɔ atumi aba. Ɛti sɛ ɛnɛ no Mahama mmerɛ so no sɛ mekasae na metumi di nkɔmmɔ kama na sɛ Nana Addo nso aba na nneɛma bi nkɔ yie na sɛ sɔfo kum kyaakyaa meka na sɛ wote hɔ na wo bo fu a that is wo nipa no ankasa wo kwasea wonnim nyansa Wate aseɛ? Na wo nipa no, wonnim nyansa. Prophet, wobɛka sɛ nti Nana Akufo-Addo bɛsi akonnwa so, nti wohu nnwuma pa bi a wayɛ? Ah, nnwuma pa a wayɛ, free education, maka ho asɛm. Mabɔ ho dawuro. Wɔn de baeɛ, mebɔ ho dawuro. Wɔn de cathedral baeɛ, na ɛnyɛ papa, mebɔ gu yɛ. Sɔfoɔ bi anka ho asɛm Ghana. Wobɔ gu, amanfoɔ, na amanfoɔ koraa sɛ wanyɛ adeɛ sɛ ɔkɔyɛ saa deɛ. Sɛ cathedral, ɔmanpanin anya anisoadehu sɛ ɔresi cathedral de aba ama ɔman no, na afei wabɔ abɔ ade no ato agu. Dabi! Na ɛbɛpem nnɛ no, ɛdɛn mfasoɔ na yɛanya afiri mu? Sɛ ebiara nsa ntumi amma so yi, ɛsɛ ɔka ho Dabi! bi. Me na meka ho bi, Ɛsɛ ɔka ɔnni ho bi bi. si, me ɔnni bi sɛ mu Wɔn bi. sɛ wɔn sɛ ebi kura nka sɛ wayɛ wɔn sɛ sɔfo koraa no nka sɛ wonkura spirit papa. Amanfoɔ amanfoɔ Dabi, amanfoɔ mekuta spirit papa. wɔn wɔn ka wɔn kasa Ɛna tia wo. menkuta spirit papa deɛ no, spirit yɛ papa no, a asɔfoɔ no a spirit yɛ papa no ɔnkɔ wɔn no, ɔntumi si. Ɛnyɛ sikadie na ɔnkɔdi. Saa sɔfoɔ no bebree nye sikadie na ɔnkɔdi. Amanfoɔ so wota Nana Akufo Addo ne Dabi Ghana dabi mese bebree na ɛne ka ne ɛka Mahama deɛ sɛ ka ɛne ɛka ɔde kwawu bu wɔ nyinaa ɛsoso ɔbɛgu m'apampam ah ka John Mahama deɛ ka ɔde kwawu bu wɔ nyinaa bɛgu m'apampam wopɛ sɔfoɔ ɔyɛ papa ɛne me. Wo na ayɛ papa. Yeah. Prophet wo na ayɛ papa wɔ Ghana Me ha. na menka sɛ me na atemu dadu a mɛdi kan atu da Good. but wɛ sɔfoɔ a na ɔkasa John Mahama mmerɛ so na Nana Akufo Addo mmerɛ so ɔntumi nkasa biara saa sɔfoɔ no saa sɔfoɔ no ɔyɛ totally badadas saa sɔfoɔ bi ne yɛfrɛ no eh, Reverend Mate Ah, Professor Mate. Yes. Presbyterian. Ɔno na na yɛ. Professor Mate Yeah. John Mahama mmerɛ so Papa yi sɔre yɛ huu huu anyansafoɔ mmerɛ o anyansafoɔ mmerɛ o huu anyansafoɔ mmerɛ papa di gu John Mahama so 24/7 24/7 Nana Addo bɛdi president a nneɛma akyeakyea a nneɛma nkɔ yie Professor Mate, wate so wabɛkasa. Sɛ ɔhunu sɛ bia Nana Akufo Addo bae amammuo no kɔ yie. Dabi, wɔyɛ nyaatwom. Oh, dabi, ebia ɔno hunu sɛ, Dabi. Prophet, ebia na ɔno hunu sɛ ɛkɔ yie. Dabi, wɔdidi ama nnafua sɛ. Dabi, wɔn anim, wɔn anim. Eh, masa wɔdidi ama nnafua sɛ. Dabi. Dabi, wɔ, mesi wɔyɛ nyaatwom. Ebia Mahama bla so, ɔno hunu sɛ bia Masa, nneɛma nkɔ yie. mesi wɔyɛ nyaatwom nnafua sɛ. Papa no yɛ nyaatwom. Yes. Papa no yɛ nyaatwom, Prophet. Reverend Mate, wɔyɛ nyaatwom nkɛnkyerɛ no. Oh, dabi. John Mahama mmerɛ so, wɔsɔɔ John Mahama kɔn, ɛsɔɔ n'apantan sei, ɛpagya kɔɔ soro, huu anyansafoɔ mmra, ɛ, na baako bi nso wɔ ɔbo ase, na mepɛ n'asɛm paa, wɔmfrɛ no ɛ, Ayensu, Reverend Ayensu, biribi biribi. Ɔno sɛ ɔno a Methodist, I think Yeah, Methodist. Methodist, Yeah. Ayensu biribi, na mepɛ n'asɛm paa. Saa tam na ɔno nso tumi bɔ left no kama, na wei bɔ, Mate bɔ right. But ɛnɛ ɛnɛ ɛdɛn na asie. Wɔn hunu sɛ amammuo no kɔ yie. Wɔn hunu sɛ Dr. Mahmoud Bawumia ɛna ne Akufo Addo nhyehyɛe a wɔde ma ɔman no ɛkɔ yie. Dabi ɛdɛn nhyehyɛe? Ɛnɛ yi ara na wɔn anan so sɛ light koraa yɛbɛsɛ yɛkɔ off bio. Ɛwɔ sɛ ɛyɛ fault fault bi na asi. Ɛnɛ yi a me ne wo kasa yi wɔn asen anan so. The whole radio. Sese koraa a yɛyɛ adwuma yi a yɛyɛ adwuma yi yɛnum no. Wɔn dum na sɛ ɛyɛ mistake. Masa woyɛ ɛyɛ fault bi na aba. Woyɛ nipa bɔne ni na ato ɔwo. Robert ɛyɛ fault na asi. Na da fault bi si a no so yɛmfa nhyɛ ɔmampanyin ana? Dabi yɛmfa nhyɛ ɔmampanyin. John Mahama mmerɛ so light off ɔbaa yɛmfa nhyɛ no. Saa. Wobisa me sɛ saa Nyame bɛtua mo nyinaa mo ka maako maako. Eti pra woma Ghanafoɔ ate ase sɛ wontae ɛyɛ NPP, wontae Nana Akufo Addo, wontae Doctor Mahmood Bawumia. Hwɛ, yɛ a na wɔn a ɛwɔ akyire no ɛne wɔn a yɛ a na wɔn nkyɛn no na ɛde nkwaseasɛm keka nkwaseasɛm o. Na me menam wei. Sɛbe NPP panin biara wɔwɔ Ghana sɛbe wɔnim sɛ sɔfo kum kyaakya ka nokorɛ. NPP panin bi a ɔwɔ Ghana biara nim sɛ sɔfo kum kyaakya ka nokorɛ. Wate ma sɛ ɛti sɛ wote akyire Na sɛ wo no wobɔ wo ho no a, ɛyɛ gyimie. Amanfoɔ ti amanfoɔ wo kasa wo kasa wo ba abɔntene bɛ kasa nyinaa Ghanafoɔ bi nipa bi so na wɔnyɛ adwene wɔn sɔre wɔn frɛfrɛ ɔno no nso ɛ. Sɛ ah ɛnyɛ kwaseafoɔ na ɛyɛ threaten threaten. Saa threaten na amanfoɔ nsuro ah ɛma wo hu. Masa maame nka asɛm nkyerɛ maame nka asɛm nkyerɛ. Metie o paa. Tie me nɛ paa. Metie o. Me me se meyɛ obi a tie asɛm a meka yie paa ɛnɛ. Tama me maame nyee me no, yɛwoo me Kyebi, mefiri Apadwa, ɛna mesan firi Kyebi. Me maame kɔwoo me wɔ Kyebi. Awoɔ kaa me maame Yawada. Menka no sɛ Yaw ada mmom na wɔde me kɔɔ hospital. Eti awoɔ kaa ne me maame yɛ Fiada. Efiada, Friday, ɛna awoɔ kaa me maame. Friday me maame kyerɛ sɛ me ti wei ɛbaa bɛdu me ha, ɛbaeɛ. Wɔyɛyɛyɛyɛ wɔntumi anwo me Friday. Memenda wɔntumi anwo me. Memenda ɛna ɔwrahye me maame. Ɛde me maame too kaa mu kɔɔ Koforidua, Eastern Region, Koforidua. Eti wɔn de no kɔɔ General Hospital, Koforidua. Sunday anɔpa anaa ahemanakye ɛna me maame woo me. Eti me menam wɔ no, efiri me ha ebedu me ha ɛyɛ Fiada, ɛyɛ Kofi. Ɛna efiri me ha bedu me ha ɛyɛ Kwasi. Eti meyɛ Kofi Kwasi. Wobɛku me no na wabrɛ. Ɛna me saa nkwaseafoɔ no a ɛyɛ a na ɛyɛ trɛten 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 no, Hwɛ, me me se me drive na sɛ mekɔ na wodi wo rough na ayɛ w'adwene sɛ me wobɛku me a me mɛku wo. Enti amanfoɔ mo twɛte wɔn nsuo. Ah, me, obi a ɔbɛyɛ n'adwene so ɔbɛku me biara me me mɛku no. Ɛyɛ self defense. Ɛyɛ self defense. Dabi sɛ amanfoɔ sɛ wɔn criticize Nana Akufo Addo. Dabi, Nana, Nana Akufo Addo wɔn wɔn criticize obi akɔ ɔbɛyɛ president. Gya sɛ nsɛmunu na wote wɔ Dabi dabi sɛ na obi sɛ wɔyɛ na gya ne ne na sɛ wɔgya. Dabi tie deɛ meka no tie. Nana Akufo Addo wɔn koraa wɔte politics ase. Nana mebɔ me nsɛm ma no. Ah, nkwaseafoɔ no na ayi agyimi yi fa ho kɔ prison o. Ɛne nkwaseafoɔ no na agyimi yi nya aban asɛm. Nana Akufo Addo wɔn nso wɔte wei ne ba Nana ba Nana Addo Dankwa Akufo Addo nimuonyamfoɔ ne ba ne ba. Ebetumi afa fam sɛ wɔtrɛte obi da anaa wɔtrɛte kum kyaakya da. Adɛn a waka biribi afa ne papa ho? Wate bi da? Ohia bi, ohiani bi ba, ohiani bi ba. Obi a ɔwɔ a baabi a ɔda, ɔda baabi a ɛnyɛ. Deɛ ɔbɛdi ho ɔden. Ɔntumi ntua ne mma school fees. Sɛbe mprɛ aduasa. Ɔno ɛkɔ adwuma ɔfo trɔtrɔ. Ɛnyɛ sɛ ɔfo trɔtrɔ yɛ bɔne. N'asetena mu nyɛ. Ɔno na ɔgye mi. Ɛyɛ threaten, ɛyɛ threaten na wakonya aban asɛm na ɔkɔ prison ne nkwa nna nyina. Nana Addo Dankwa Akufo Addo ba ɔnfa phone threat obi da. Ɔmanpanin Kofoɔ, da no a mekɔɔ Kofoɔ hɔ, mekɔɔ Kofoɔ fie, mekɔɔ ne hɔ ɛna Ɔmanpanin Kofoɔ ɔhyiraa me. Ɛma Ɔmanpanin Kofoɔ bɔ mpaeɛ ɛtoo m'abrabɔ so hyiraa me. Na Ɔmanpanin Kofoɔ sɛ wɔhwɛ me paa. Wɔse ɔsɔfo kum kyaakyaa. Mehwɛ wo papapapapapa. Na ɔmampanin Kufuor ka nsɛm bi sɛ, wɔse mekɔɔ sukuu du akyire paa, ka deɛ mede bɛbɛ wiase no, ka ɛnyɛ asɛm pa. Hwɛ, ma menka asɛm nkyerɛ wo. Woahu sɛ ɔmampanin Kufuor ba, na wata mu fon na ɔtrɛte obi. Mese ahiafoɔ mma ne gyimie. Wate aseɛ? Ɛne gyimie na kum kyaakyaa kyerɛ n'adwene a, ɛna trɛte, me wobɛtrɛte me. Na saa asɛm wo report ma ama police ana? Wo de ama police ah. Ɛnyɛ wɔn bɛsɛ ɛkɔ so. Masa, me me se me nam wɔ no. Me tie deɛ meka no. Second Corinthians 3 mm -hmm. verse 12. Mm -hmm. Paul se ɛwɔ gyidie nti no. Mm -hmm. Ɛwɔ anidaasoɔ nti no yɛde akokoduro ɛkasa. Mm -hmm. Wotie deɛ meka. Me me nam wɔ no. Na sɛ me me nam wɔ no ankasa me mabɔ me ho ban. Mm -hmm. Sumsum ne honam nyina mabɔ me ho ban. Ɛna me no wɔn sɛ me me tu kaa biara na ɛkɔ a moto koraa bɛyɛ fɔ mmienu di akyire mmienu di anim wɔn nyinaa nso full ammunition wɔn aboɔ ho mhm. wate aseɛ mhm. wɔn aboɔ ho mɛka full ammunition si a ɛnyɛ ammunition a sɛbi edi a edi edi ewuo mhm. ɛnyɛ ammunition si edi ewuo yɛkuta sunsun mu ammunitions. Okay. Ɛyɛ spiritual ammunitions mm -hmm. yɛkuta. Mm -hmm. That nipa no, saa nipa no, wo deɛ wɔse sɔfo kum kyaakyaa kyerɛ no dwen na wɔnte nneɛma ase a na ɔso ɔbɛ attack me a wɔmmra. Yo otiefo wei ne nsɛm a ɛyɛ kum kyaakyaa de to dwa a wɔkyerɛ sɛ trɛtrɛ trɛtrɛ ba no so no wo a wobɛyɛ w'adwene sɛ wobɛku no no wobɛdi kan aku na wɔde nsɛm dodoɔ no ara na ato dwa. Mekae wo sɛ GCB so na wohwɛ no, sɛ wonya nsubscribe yɛ a, mesrɛ sɛ wobɛ subscribe na walike na wahyɛ video no ama ɔfoforɔ so anya bi na wahwɛ. Wo nso wobɛtumi akyerɛ w'adwene afa ɛyɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box no mu. Mobɛte me nka bio in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.